Duman kuma boss so ne asase a ya frɛ no oba ade no ne de hye konkron eneme ana oduman kuma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwe nsɛm emrew asomdwe nsɛm a me de nam ene sɛn odofo me ka bibia cho sa da otwede ampon yankrompo ba sɛ ya do boss so ne asase da na se ene anwumre yi ya san ababedi ehyiemu biewu na busua ene ya no ba bɛka asɛm akra na ene mema kwan ama won so aba show no so bi aha enti siesie wo ho na ma phone no enye ready asomdwe enka obi bia anadai obi bia waje bre no atena se na wo hwɛ show yi bia show no yato ne din sa Tete Atimpon ya sa kwa kogira Tete Atimpon no so na yakobisa ba bia kwampa ne da ne anya home ede amaye kra enti abusua wo hwɛ me skadwa nyamekase ne be na nyamekase enhyira enka ho sabre bia wadaje na wo te TV ho na wo hwɛ yen agya nhyira wo na me amedi dwumade echi ame medi ane mejo 1 na ename ni medi fo ba na ebaaye aha na na meska enene mene no ewa ha enti abusua ye ba bedi dwuman kama na bomodia na bre show yi so bi na me tufo se sade medical ne wa ye nkyerɛkyerɛ aka kyerɛ sɛ ewiase wei ade a wonim enka ho asɛm enka santie obi akwa efisɛ wonim de ɛwo obi ho ewiase maben yɛmfa no nante na de America kyerɛ onyina ne sɛ kuro bi wa hunu sɛ kuro bi nso ɛtoa so enti sɛ ɔyɛ ho akaka bensɛm bebreba wanhwɛ yɛ ama ne bo empani bu bɛsɛ so man sam ye de bebreba ye bum na obare man so ne de wako adwane enti we ye futu anemede ma wo ma woni na uba show no so ye bie kwa ma ona so otimi ba so a atem de ya de amempe eya adwenkyere de wonti ase ebisa ka de wonim do not condemn de amempe no because de ebe na me ho beto me na won so ho betowo na aboa me na so aboa wo ne nyina de odo abodom na bribia aye kama abusua ena message aya enkomodie ena me na oba bedie na wonim say nansa just recently assembly ati say ewo man Ghanam through social media all the television stations FM stations social media platforms asamono ayadaja asamba na meka ho asem yi me pacho na tie me ye asambi abodifo bi ene abrantie bi on social media eso womo entem na sa asamono nene enu ayekọ trance enu ayekọ spiritual court enu an edi sa asamono medical catch us a meti we wan oduman kuma obo so ni asase ono no frɛ me skadwa nyamekase ne ba na nyamekase ene frɛ me enti me ho asɛm ka no aye bibia ho ma ya wuro ne awo abusua ma meni kan kanche o se tumi bia wo wiase spirit bia wate ne di bia o hyemase tie ne ye bosum bia wo Ghana bosum wo wiase bia hyemase omu nyina ya media mede me nsase mebo tumi bia wo wiase bia media efisa so obi ne obi nya asam a eya me papa ne me maame ena di asam no na ya di asam no so ametimu bi enu abra wo ada no na ya nso ye di asam obi mfre azuka so rebi message wa matu ne din say Azuka has won the battle. What did I no? Azuka has won the battle. Azuka din kunim adentira. Abusia enu ayako asetena. Ana ya friend Azuka no abofo bae. Ana branch ya friend Coffee Pages enso no abofo bae. Na ebra asam no nhya so no. Obi aboni nkro. Na nkro boni mu no.
coffee pages edi for tie ne yo me menka obi asam da obi asam so ba menka but anade ya ma me kwan se me mra me pass judgment we no my God na no obi bia wo tie me bia entie ne ye medical catch o say ewiase obi ye na de na so office wani nye ho a enye by force se chinchire tie nipa na na se hwe no ana akọ nipa ne nkyɛn woni bibi dia ma coffee pages edi for ne okoso azuka ehwei enso na okoso opa ne hwe no ene ma ne nya asem tie ne ye ewiase we ya nso obi nhwe so shada se me koso na hwe te se meti ai no obi a shada frɛ so for me pese wo chia matare a hyeme ana so for me pese wo bɔ me din kyerɛ me pa cho me bɔ din kyerɛ wo a e make difference bi a bibi ni mo adwemu nawo tie ne yo ade a me yi wo susu se wani nye ho a better of all ne se hwe ho for TV no ko to Bible fro na hwɛ asɛm bi ani ho ade a wo ya benya asɛm no enko ho simple as ABC abusua ya komu obi adi nasam ewiye me pacho azuka efodia azuka di kakra eni se onma bia na no o se azuka waye overreacted abufuo ena ma ne koya saade no na ofada ja take assembly o se baji wani wo be bibia e wo trim me kasa che sunsum ni pa bia se sawo bibi ya so no obi nya asam na opeso ye bibi ya enkobo nipa na mane tie ne ye ya wade wo kokoam asam bi ani ho Mr. Kazuka ye ya ne se okodina ensuom aso camera si so ni Mr. Ka no but on ma ka se ade na opa ne ye no ayabufuo na sabufuo no odi ko gira ensuo no no eno na ama de na ya adwuma na tie me just men kan obi biara wo tie me especially akonfo ne abosonfo am Ghana mon tie me ye skaganya me kase ne ba na nya me kase se ya de akonfo asuo se enkomu ni mo de enti sa asem bi ba no man na nti ase a eya akonfo na so mbe kirem omo na ni mamamra ni amane e na nkama be kirem na mo de yie ato de eda but wo de ente sa asamba insa senka konfo bebisa ne bosom samiwura asam wo se asechira ne sai ebekọ sai eya da na sensi ye na nko agye nkiremu but ena akonfo nyina da ne social media dancers what is social media so and was and any time Tete akom nya bi ne yehu ne nei menka so mu nyina de ebinom na tie ne ye skaganya mekase ne ba na nya mekase se menka nche bosom bia ne konfo biara ana menka sanche bosom bia wama ne konfo kwan amu abejira bonten akasati azuka tie ne ye azuka minhia ne da azuka ye meba tie ne ye azuka baby a obia mekasa kirawo adwuma na wo ye no aye adwuma wo ye ne yi a ebesu yi wanye ne yi na de mata ho bi bata ho a abusua wan kasa onim de betimi asie sanka sambi ba sunsumfo efa sunsum di a enye timamu hu na so ka sunsum asem eye wa okuta sunsum na so ka sunsum asem abusia me number ne 0453 011 926 ba sese de ofra mentimi mfa entinya ntobo ase enche mebie phone line atum na so ofra bi tianie sikaganya mekase ene ba na nya mekase se menka nche busum bi owo mai wemu so wo Ghana na wo wiase no ama akonfo kwai amana bejira bonte apase wrong judgment
akonfo makodi coffee pages achi aka chense duabo ne nya dwuma sika dwanya mekase ene ba na nya mekase se bosom bia ma ne konfo kwan amo ya sade bia wanya sam me pacho tire meka no meka bosom asem a meka ne se de minim meka sunsum asem a meka ne se de minim efiso omu nyina hyamase tumi bia wa wiase bia hyamase ti asem ne ye me papa ne me maame nya tumi bia na timba nanim tumi bi nya tumi bia na timi hwe o manim ontimi nhia no e ma ne nya yie entitie me asem a meka no obadema anase timai muhuru bakasa akoya gagai akoya sheshe me pacho ye sunsuma asem na meka ye nsuma mi a asem na meka na mu odro menua enya nkora asem na meka mese tumi bia o wiase bia ya media wanyina hyamase enti dia maka ana ya adwuma tie ne ye enti busum bia ma konfo kwai ama na bejira fidie so ana waya bibi edi azuka akasati ya ne bia wanya sam enti akonfo mo kasati ya no mo watch out niama bazisi kuromu ana no odin sa sam we abeto ho na nya sam ketwa manya ne ntia ma hunu bebre akonfo no bebre se dua na azuka boy na anya dwuma mini amesraw sa sam si ho momi nhwe asam ne farabai ekwan ba so na fama asam ne baaye sabe se bodam ne da ne ba bi wa bodam won kokaw wonya ne rofo a won fa bibi mmow sa boa krama da ne ba bi ne won kaw na yu ade so beto boa bono na sa boa no aye wado timi kaw so kwajeje aboa na so kaw a aboa ne nifo empani se bibi ankoka papa enka anye grede enti na sikadanya mekase ne ba na nya mekase se mema kanchi o mai se azuka dua bono oboye no dua na ye adwuma dua ne ba ye adwuma me to coffee pages efo abrantie mawani na ho tiani yo mawani na ho ewi asese otososo a enye pieto bia na otuwuram pieto bi wo no a ankowo a na hehaw eko bi wo no a wobetime de wo atoso me pacho me de mesom all fathers tiani yo mesom the most father ewi ase nyina yefo ewi ase nyina aja ene wi ase nyina maame ana mesom tiani ye memenya Kristo ni. God is not a religious God. Timenya Kristo ni tiani ye me yesunsum nipa me yesunsum nipa menya nkopon wanya Kristo ni. Even Jesus Christ himself wanya Kristo ni. Jesus by na Christianity ni ho. He came and practiced spirituality. What you say make at you? And you do not come on this my platform and tag me say Christo ni na akasa say me pacho da bia me ba me kasa kire say masofu de anya Bible school asem da bia me ka asem we kire wo me dia me de sunsum na nam me ba wi asesem be de aja ene na ho adanse o so ni asase wura ho adanse na me die entis ka ganya me kasa ne ba na nya me kasa say men kan je obi bia wo tie me wa waka asem wo ya wonim ho hwe na onim sunsum akwan no akasa ti azuka bia wanya sam abusia enia ma betie gu nipa so doso dia beba doso enti watch out. It takes only a wise person to apologize. Wo pa che wa huson ade a wonim yanka wasam sa asom ye nuku okwaya ase a enua ne haba ho eno mo kire won enti sa sunsum nipa bi ho asem ba eya careful na nim sunsum obi kuta ewiase we ehu brebe ne wiase yanka da ntuprum enti wa kasati azuka bia be careful na hwe ye baby ade ne bedru bia azuka eja semen kan kirew
sikadwa nyame kase wotie den no woni baabi a me firi ba tie den na me bɔ no sikadwa nyame kase ene ba na nyame kase se azuka men kan to se adwuma na oyɛ no to aso na yɛ na mo yɛ na ne yie na mo ani na ho na mo abufuo mmra fam o se fodi awdi ya ne se dua ba akɔbɔ yɛ no wode abusua kɔfra yɛ ɛno ne problem a wo create yɛ apart from ano deɛ ɛnka oni asɛm ka ti next time azuka bibi saa ba hwɛ yie ɛyɛ ɔne nipa na anya nipa na anya no oni ɔno nko anko na so susu sɛ woyɛ biribi na anya yi a anaasɛ ɔyɛ biribi na de ha bɛba yɛ no ɔkɔkoam simple wonya mɛfrɛ wɔ na obi nyina baabi a abusua media ne mɛdɔ one ɛnɛ medicare sɛ azuka has won this battle eti coffee pages abusuafoɔ sɛ motie me a mɛkasa kyerɛ mo mompa kyɛ with immediate effect na monto mɔde hyia ne fo sɛ next time ewia so ano so a ɛnyɛ asɛm bia na ɔtumi ka sɛ anyɛ saa na mo pagya mo bɛti na mo sɛ hwii ni hɔ a ɛbɛwia kyerɛ no na bia nneɛma sɛe ɛsɛ wie so ayɛ ne yie nyɛ yie eti abusua meda ase mebia phone line atom sɛ woba so a mɛma just 30 seconds wokasa boro so ɔbɛka tew wobɛdi matamu a ɛde ayaw woka asɛm no anyɛ yie a ɛde ayaw eti metia yi hwɛ ne yie wotie din na mebɔ no a hunu baabi a mefiri ba 0553 011 926 0553 011 926 woba so a mɛfa wo na sɛ woba so nso a ɛyɛ kasa badwe mmam woba so mepatɔ yɛ adwuma wɔ fidie no na twe ho firi afidie no ho enti afidie no sound no anaasɛ afidie no ansa no wobɛtie me wobɛtumi adum sound no na video no da so na wotie na aboa wobɛtumi aba so bi anamabie phone la anatom obi bia wo hwɛ me na nu azuka bia tag no ka kyerɛ ne sɛ sikadwa nyame kɛse ne bɛna nyame kɛse sɛ menka kyerɛ sɛ wɔde nkonim wɔ asɛm mu enti wɔnka na koma nto no yam wɔnyɛ din hello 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 good evening madam ɛgya gu so yɛ nneɛma kɛseɛ nanso ɛ ɔba pa wo din ne baabi akasa firi meda ase mo nyinaa momfa mo nkotodwa ngu fam ɛnsrɛ sikadwa nyame kɛse ne bɛna nyame kɛse na deɛ bɛsi ano ɔhye meda ase ɔba pa meda ase ɛgya nhyira wo 0453 011 926 woba so a mɛfa wo abusua sɛ yɛhunu yɛ kwan a medical no wabɛka saa fa saa de wei ho yɛhunu yɛ kwan a ɛbɛnyina kyɛ wo hello yes sir boss good evening sir me patro din ne baabi akasa firi takwansu ayem udin abusua kasa ntem na bra na ekɔ abusua mun change no obi ba so no antimi anyina so ogyina so even 1 second kora mon kate na mon fa ofro me patro me da se hello boss udin ne baabi akasa firi Western North Feza yankasa
Eja hu ye nyina mobo. Amen. Feza medase. Medase pa eja nshirawo. Sanko man emu nipa nyina adwo. Ebra hu asese college ye ebe ya. Enko bi no obi nya asem o. Empani bu bese patapa pieto ya de mra na woro. Hello? Hello? Okay, one time nyina so 0453 011 926. Me pato ba so amefa o. Enche me de dwumade ne baba wieye. Me de amayo odoma kuma da uboni e ho. Bibia be koso on maba. Hello? Hello? Oh. Hello? Waba so anu agina yie. Ahoma ne so ayetro. Yes, boss. Opani udi ne baby akase free. Fa. Okay. Opani ankasa. Medase. Ame. Medase. Ejan shira no nka ho nso. Medase pa. Abusia enchem de dwumade ne baba wieye. Aka ba 3 minutes. Na me de call no aba wieye. Phone in segment na me de aba wieye. Na me sore so ano no. Ena de ya soma me. Ena ma me ka sem bi ya nkyerɛw. Asama me de ba ye ade a age chase age nsrepe na ye daja o baby a obi a kyerɛ na dwen. Hello? Ani kase udi ni baby akase free. Me ka so na sante na kase free oboase. O kase free. Wase. Oboase me pa cho yan. Me ka so me se na me TV station so ba sa police no wife na ya ni yen. Me voice na dai. Won't me voice ni ye. Ada go my mama wife no college no voice no so ba house na ye na the phone ye on so. That's it. I think some ye kakara. Mate, technicians me pa cho mumie colors na yina mu mame. Ha omo so omo ntine TV no so papa. That's it. Okay. Oba so me for 0453 011 926. Hello? Hello? Good evening, Opani. What do you know baby are free? Okay, sa free. Bogoso, me pacho yan kasa. Also nim botaya da botaya dai. Oh, me pacho baby akasa dro de minti sa reverse na bre nti. Wo beti akọhwe ewo KUMAWOOD TV. Ewo YouTube so anase Facebook so. Me pacho me da se. Do otimiti free ahase no. Hello. Hello. Next caller. Udi ni baby akasa free. Opani trona kasa sa be ma wate. Sound no TV ni mo college na sound no mba. College na sound no ma TV ni mo ho. Oh, okay, na bia wo TV ni bia. Enti no bia ni kase akrama e. E pa cho me da se. Abusua enche me de dwumade ne baba wiye. Ana de ya soma me o. Odoma nkoma bo so ni asase na soma me. Enti na ma nhyada da me de dwuma bia kase. Abusua fo Ghana oh. Hello. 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 Mama, udi ne baby akasa free. Bogos odin. Me pacho so tie ohun o TV no so a. Wo afre. Ese odwom TV no a sound no.
woka so betie ne TV no man sa no betie me a wo be mistake enti bre bia obekọ TV so bia so okofra me pacho eye adwuma afidie na ansa na wakasa nya sa so otwe ho free afidie no ho ye nya fawa de oka bi yete no wa ha to woka so tie ne TV no mo emmoa wo me da se me fa one last call me fa one last call me pa bema bi mrada me fa ensi 0553 011 926 abusu ameda se menu ya ma men kan se me nkyerɛ wo edu ba bia ya na nipa ho ye me mobo sometimes ye kɔ asetena sei na se de nipa bi begira bedwam se atoto na no a menu ya enipa mobo saade ache ne asɔre a enkase anyina ne da ye o da bia me ka asɛm bi sɛ edu anadwo nipa nyina na wura dam banyi obi ya na da obi obahusu afa epona no nanso bi afa mpomama sa asi akyire ana wa wura da ne ma asi akyire obi timi fa chance no opie no osene etimi nua ade a wonim yanka ho asɛm me premu obi biara sɛ obi antrase no anya nyini nkyɛ bia me hwɛ no menua dia ba wiase so afiase na skadwa nya me kase ne ba na nya me kase ka kire me sɛ afi o ma Ghana ensu yire enom ne ba fa Ghana emu nyina Ghana nyina mu ensu anka da ba bi no ensu be bawura Ghana mu na be fu pa bebre be sɛ ne ma bebre e be kum bi nso me pa to me last caller hello I am on fako obi abio mawie opani kase mede me dwumade aba awieye mede me se mede ane madwowan me ya so soro hene edifo madika ka cho se hohum bia wate ne din so so sha wo mu nyina hyamase tie ne ye opa shada kwa me wo bisa wan hwe na akobo som ketewa bi wo so akobo ska dwanya me kase edin a ene ba na nya me kase a wakopa asem amabo som no wonti me ma me yanka me wasam tie ne ye enti abusua me gira sunsum ni nipa anam me pre papa ma nipa enti mu me nyina yanye ho awiemfo na wiase wo padi obeti na yo obeti na ase me ho odi bebreba yakugyaw enti me de mato nipa nyina afo coffee pages me nana no coffee pages me nana no enfo ma wonsa fo hene se Ghana bosom tawachi me pacho yatira ase ya yedi asem no wadi fo coffee wadi fo ba bia obi a o papa na ekasai ana kofi mpodi oya menana ne to nana na ekasai azuka ya meba efiso okuta sunsum etu ya meba azuka me kasa kirewo mo akoma mra fom enkunimde di wadi baby adu begira bia at the end of the day enkunimde wadi enti azuka bana nya me kasa ni ska nya me kasa se men kan che o se to aso na ya adwuma no pafo na wa tu so no ense sawa kwai wo se ho na abekura e ho so no mu so edonam enti dulem entie de nipa bi ka na bere akoma ase na ya adwuma no na daache wo ye ni yi a wo benya abaso bode ye wo anya ni yi enso a ese wara azuka me ba no makasa kirewo me dia ne majowan abusu me di program na ba wie ye ana me ne me di fu ba na no meska ene wa ha odifu ba akoda ketua sunsum kase no amute so enya sam ketua o sunsum na no odene aya more than powerful spirit bi a wo wiase bi a hyemase what you dey make at no enti abusia me number ni 0553 011 926 0553 011 926 problem bi a wo bi a tutumrika ne bra me ya soro kuma se sokobai petuda me ya sore ewo kuma se sokobai petuda sikadanya me kase
ɛne bɛn na nyame kɛse ɛna ɛyɛ adwuma all kinds of problems wo de ba yɛte ne tɛ mede nkyeatoɔ ɛna metoɔ wɔbi a wɔse wɔkɔ baabi yɛbu ne kwase a wɔahuru nneɛma so braneɛ ntɔ nkyia wodeɛ ne sɛ bɔ pepa fa bra mɛma bosome baako pɛ ne yɛde adi w'asɛm ama wo abusua frɛ me problem bi a wodam bi a frɛ me na agya bɛfa me so akasa ama deɛ ni waba media ne major 1 me number ne 0553 011 926 me de dwumadeɛ na bawie me chia me a me yere me dompem me honam lady bags sof mame agya nsraw onye okese me chia me papa ne me ba na agyi na me chia me manyina ne titiri me ba otwa to na na kueska agya nsraw agya mpagyaw agya nye okese no amuaw na de odi ba wiase bia enyina na enye yie e was kadwa kase ne ba na nyam kase die mo me pa cho me de program na ba wie o kire same time 5:30 to 6 ya besa be hia pa cho bye bye.